Bre se trimude utimi di trimude egu papa so wose so nemum hwe na abusua no se de moti dada no monka mo mbom na abusua no enye kese na nimonyam amede hyemu yi se nimonyam no mo bi be kame nene enkoba se akonya amede ma montie ene nana enioma eni dejapade a mede hye mo nsa ewo de janso na bibia akoso wano ne kwanso no ya ubano opon entry okum trouble isra na ubran ya wada e kan ya wada se sumpa amena nanom na akobra po okum trouble e so ograman sa na me batu aso Yemamu nyina kwaba edemo eba therefore was say boatin ageni masase kronkron so a womra ne din ene emerima kro ye ka mema kro dia na ye ada na ye amanse ehweren ekuru kese emu asem ena ye ken or therefore say boatin ageni enne enya sem ketwa esan say ehweren ade hye nyinara ena won abodompem ene gie mu na emom ye hu se omu fra tuntum a enye sabi eye na asie na emom asante amane mu no edwuma da ensaye da asetena da nyina no ye yiade efiri mu a eye tuntum e kire se emema ni abre e wo dwuma wo di e de amma santeman eno ntine odefo otietie mu na nim onyamu na anopa no na wowo bekwai essence wono ene ye bekwai abedi ekire wona ye second in command say bekwai ma hini ni ho a odefo ena se bi wo hwe kire e de ma bekwai man ehene enuti enne na ensaye no ye mienu bekwai ma hene enne osi se bi ne ba prekope na ye kan e champion hene Elenti mpanyi se wo fo do so wo ye ne nyina ntim na ehu eye odefo ahire hene wie ye no ene osade nyane ekire mu a enam sumu ntim ye so so ye ka ho bia ya baba go somo elenti ne odefo wo bere ma wo ko enkodene age amama isipu ena sabi wo dura wo tutu tata na nim onyamu na wo ma na de hye atenase na enne ye nantase anase de nti ye ba hwere ni nyina ye ba kopɛ ene odefo wo sai boaten agenim a wodi kan tenase agensu ensuaye makom yensa eno nti nei enya sentoa asontomai blogs ene Alondu Media ye hosa ye som nananom ye som asanteni asom Ghana ntino ye so so ye bebia ye de ebesom eno nti kan ye ho de beto fom bia no so ye de bebrem
any of you do no man that say you talk you. You know, I am here. One that I can miles over. Then we have been done no more whom we are, and you are going to lose us and and the first from Patui and your proposition. We are Batman in the Azul, who will be doing more. If you go in any day, any of us here, never some Akunakasi. The Pedro said, I was your phone at over. Yes, who say, yeah, who was with us to go get room for. If you to get white, get to for. For any deal no go, I may feel for now. Maybe can't Akunakasi. But the country are on a level, Alma, what says that the pine was being chilled. So, from most of you to open our bed. Sir, if you have probably with you, but you be a channel. And I said, I'm out to go from all. Now, I come out with you. Therefore, the message said, I got to see my father. What's that? And the other. It's all the same. And where the sea is the friend team the bear day, the man's money your day pee. We are back my name, the cousin go to go and can be channel. Yes, oh, Cacabiato and now Cabiato to four. I have a papa. If they okay beach now, Obiti, over Panama, you can beach in Obiti. Yes, I feel now. I can hear you. Oh, when I say, we're going to be yes in crime. Won't come on, I feel like ever from. I've been saying, I say, and I say, no video, no video. We didn't say so, Janny. A break through says here, Pani Airport. I saw one is here. They said, never see a great beer. What you have. Why not now? It's not my family. I say, I am no one can condition the map and the more. Say, oh, not a yakasi. Not my Cassiapa. Yeah, Ubachia, me. Yes, medium. I say, mobile and Bachi and say, Mbachamba, no, say, there be a Bushana, a member, a Bushano, and Massa. Yeah, I'm fatigued. Now, the book, Bushano. So, one or they can penny for himself, man, fine, no more Bush at the Yama. Send a penny for so, I get to you. The map of pet animal. Mr. Memman, I say, I will also the money to the Memman to them. So, I am the chair. So, I am the chair. About my name, one need what? PhD. So, about my name, one need what? Who catch up. So, you was sentiment. You was sentiment. About my side, say, about my side, and that a sentiment. You was I am this happening. Bre se trimude utimi di trimude egu papa so so nemum hwe na abusua no se de moti dada no monka mo mbom na abusua no enye kese na nimonyam a me de hyemu yi se nimonyam no mo bi be kame nene enkoba se akonya me de ma muntie ene nana enioma eni dejapade a me de hye mo nsa e wo de janso na bibia akoso wano ne kwanso no de akonya ba ma we ne niam ya wo de janso no de ba ba hye wo nsa
Mia na mde mutena de janso. Mia na mde mutena de janso. Na mamba butena ye. De janso mia na eme dia. Ene de janso be di kuro no e shamunsa. E kuro ni obi adia. Asase no me na eme dia. Etina me ball abakoma hene. Ma mo di kuro. Na emum e kuro aye de janso e free na ekọ. Se ma kwan ma usu awie pe e di kuro no hira kuro no so e de mamo. Se ne ma kwa ma asibi che na hira kuro so na asase owo na so e de chame mi amema nti mo kwan na onsi bi kira ahini si onu anema e ko aja tun pro ko pe ro buadi eye me yaw buadi ene dai na nade abakoma akunwa mame misra na nagora hene ya wada e ka se na na frame anopo ewio anajo meba isaya yale na frame na mama to na ya wa Wasi wa ukro rompa ubenua ememe krom akonya no atompan wa na odia o ma na fotie se woni odompa gormani nyina hia na mo mpo obi a oba betena wane mo dompa kro na ma no ko da asempa ma dompa kro ni nyina o mnya bogo ho a wo be fa ne yawo ma no anki Wati do atwa ba dompa ko mo no o me to ba busu minum obia ama amfa ya papofo bia amabiem o ba pani ni ora ya ba no anki abusua ani ni papa ani ne yire abusua nyina ase ukre o ba ko be dia konya na o ta konya ni wo mo ko na wo dia nti ne o ba pani se dompa ko na da wache o ba be sia o ti mi hwe me ma ni nyina so nti onye owura ya ba no anki se wo de ba be kirew na wa ba be sere de do atofo yin wa ha do atwa no akose na do atofo yin na do atofo yin se ande mi wura na se me ko na mkosi bibi kire me wura na do atofo yin se wura ya ba no anki ane do baba pani ana busua nyina na busua mpelefo
enyina to santre papa abase wa kwa kwanto mu da ko ese so se wana o ba be sin so ayede ama ra wana sempre for tan tempo for a catale ci mi ramba limsi o bra no mo per fa ma per for mi mi sta no yeah, any kind. But I'm a wild on Baba Penny. Baba tell you, okay, come back. No, I'm a record. Baba tell you, or Baba or Park, and then for the bear man so I will be up. Opening, Bosipoku. After Bushia, I walk with Siasia, if you are on pack. Omina Penini. After Bushia, you walk with Siasia, if you are on Pana, and it's on Mabushia. Opening, a Bosipoku 1 year of Omina Penini. What on Power Swa? A Busha Penini, opening, Kodosa, what year? Onona onfie go sapani odo pa papa wo ba wa pere so se ne ba media konwa no opani ko fie ntwi onso ne wo ura afa no ntwi so agia ko se ne ba no media konwa ta ne chi oba pani a wo fie o se sie ye oba pani fie ko dwa e ma pani fo be bre wo chi no da ma e bre nti let us say one na gina anan sisi ase o ba pani wo fi o wada ma so mko fie na omo tira se ye okonye ba pani ho dada nti ye kenye so na ye ba pani na ma busua na ofiri mu no de ona ye ba pani o nti o ba pani a o konye na nko sa de ni ba pani te ya dira na busua mu so ba pani na no don pam telefone ya o mane ba so mu nyina so ha ya mo so apakan anso wa ha nti kodama se dia mani akwa sitie no apakan wodompa ma were wodompa ye nya so oboni chidom abua na ma ba bisi bibi da chi nti se do klo oban nua dompa ba ye se de ya bra fa na ba fa ya fo asura bushuna tabuna ene ato ene wo Srawa wadau atame ukaje akom ana mo yitaka seye o ko da dana as wasrena na so mo na ma na mama wadi ma wona wadau ma ye sede mbenu ko ade o mbae iguo ni emidie o de be ma won na bi so aba ayefie so awo ba no sebi encheska wa hawo e suma djuma ade ya baba so ene sebla o yo ene me ka ko e me so e me nya kakra ene de odi ba ha no ma yiti de ni se woni die se o be tra se de na fro wo se ye ko mi mi dia o be de kire no abo na ba wo ba so di pe di go ene ni die bi ese e ja ma so ni bo e go ya ya ni wa ha nyina ya do ya mu la be kan wo no do ni ya de Tiye afutuyo e ben fose bi wocha ene di mia ya kuro yo di kan ni ko ta so slow cheniye na fa mu ba na fa kuro no so wo ke na me kan ya akona no ba ya che ya me ya be so da ko se ba ko za ma ko ga ba na pa no so si
futuo komie futuo mo dia ma no mo sa sire nso ya ma no se de o tia mefo awre nso meke aje ya don pa fo nyina nimu entina odi du ato akọ ya odi akọ no ma e ma do ma fo nu o ho ade a wonim bia busa na wutira ye se wo ya mpekura wo ministers wa ahimfie ho yaw se MP na wo bedi a wo ministers wo ahimfie ho yaw nje futa me dem anse ahobrasie na fa behwe do bakunu so yanka se kuro no na e bia baburu obi yanka se baburu obi na yanka se pam obi na mo enka bomu dompa adomo do do na yom bibia wo ba no kese wodi odo ne kureye asem bi na besi na wonti ase a mpanifo pii wo ho te medikai akati bia tro se wo ye bibia wo bon kontin ahwe wochi kweni padoma be tai ehweni ha unti na mo bia se nsi fo minto betima ye ti no mayi wa ba kwa yin wa da ma man kwa no si bibi nchiro that's your don fire ni akese ma na oguna hinti baba be ka ho bi meme wa ha na mayore wa ha enne won so wo ba bibi na won ti ase a ubusa mi a mekyere wo ubusa na mayore a obekyere wo ubusa wo fa na kuntira obekyere wo ni nua obekyere wo ti me srew bedi ana mo achi na ema anantuo embe so nsere sere na ba wo ba ma atimu so nyore bebre se edomo adu achi yo yeduo no omo ye na osiana no omo na ye buna senduo te me srew ma anu oduro efia ha ya tra no anu oduro mo anu nyadu nyade wani betwa so bia na wo beka ene e ba sa ade a ene e sabia kusabi ahenewa mpenfo da ka se dudu efu emon nanso no wan hwani a ne yu ba ko ama e ba sa so dia se show fawa asutene fawa enua ne homa pawa wunyire agina so biara ne mo enua ne homa eyire wo dia obenya agina so anya utadi di ne de mbesa me ka kire wa no mo kire no kuro no abakwasem ose obasa mo kire no kuro no abakwasem na akonya na obedie no sebi otiase de ose akonya obedie no otiase de dompa ekuru na mede hye wonsa ne dompa kuro no na ode hye wonsa na no nyina sere nso aya ma wo na no nyina sere nso aya de ama wo obusuafo ene oman dompa man nyina ta wachi obusuafo dompa man nyina be ta wachi odi kura na wo ho me ba eni obi ane pamo no odi kura na wo ho no ba eni obi ane pamo no ono ane pamo ne ho so ono ane pamo no ho ni nyu be bia no ye na mfata ni be bia no ye na mfata no no apamo ne ho no apamo no ene abusua nyina ta wachi ede wo ba se na abusua nyina ta wachi ede wo ba otu oni aso hu edom a edi wachi otu oni a wo mu dom a aba ene mema eta wachi se ene mema eta wachi se nya kaya be ko dudu a ko be mo so anajo na mema ni nyina na me na me dia se mema ni nyina wono ana ne dia na me de wo ebeto ano se ana ode wo na ebeto de bakri ano ne mema ni nyina ano enu akasa bebere wodem so enu akasa bebere wodem amama ni mu wase si amana ni mu yase ne ba nua no woni mu yase a wono so ni mu yase woni se de dompa kuro no adama kuma so se on se dompa kuro ne de na kuma so na ekuro dompa be kire wase kakra bi wose kuro dompa no wo kire wase kakra bi edi dompa na ase ne se edom empa ha eda si kuro dompa no e je se edom empa kuro no so eda ntina da bia ho se nipa kuro na eba asanteman ye kwa ako si asanteman e kwa ako braman kwa ako no chekire esa e ma me oguna hene eni ananoma na ka ho
ɛbɛboa me ɛma me ko ɛyɛ esuo busomtwe ako wɔse ɔmo ate sɛ akonya na wɔba bɛpɛ die no na sekyerɛ ne bi ne sɛ asanteman ko asi esuo busomtwe kan kɔfo bi fa kɔ nanso asanteman nya kyekyere ko no ma bra man sɛ ɔmo ne godɛ ko no kɔkɔ tie sɛ esuo busomtwe ne fa bibi ti ɛna otum fɔde busomtwe no ma na asama ahene na ɛdɔm a yɛkɔ akono nyinaa no saa dɔm no dɔmpamam na dɔm nyinaa bɛhyiaeɛ ɔso mo kɔ ko no na nanom bi wɔ hanom a wɔsan ne kɔ ko no bi boa braman na kɔm kɔ ko no boa braman no mu tia mɛma wɔ hɔ sɛ mɛma no ntwɛ na sɛ de wɔtɔ bɛ sɛ wɔbɛma to bafa ko no wɔbɔ abɛto mɛma no turo sɛ ɛne mɛma ko no ɛdɔm a ɛkɔ akono nyinaa no dɔmpamam dɔmpakuro no ɛna yɛn nyinaa yɛkɔbɔ ano ahyia wɔ hɔ sɛ dɔmpako no ɛkɔ na ɔmo nyinaa kɔbɔ dɔmpoma ɛkɔ na braman ɔhene ma menka ɛkɔ na braman ɛkum adama atoa so ɛyɛ santa mane ɛkum sa ɛyɛ santa mane meme ka mɛnya mane ɔhene nim bɛma ɔbaeɛ a ɔso yɛ bɛma sɛm kyerɛ na mmom me mɛma a ɛdi m'akyi kɔ ako na mgya mo hɔ sɛ mɛma ɛdi n'akyi kɔ ako no kyaa bi wɔ sɛ ebia na obi san abɛbiem na mɛma no sɛ ahyia no asa kɔ no mabɛkɔ no amane ɛti na nana kontiri gyina wo nkyɛn me sahene no ɛntina na akɔnti agya nkyɛn ne sahene no no sɛ ne nua no sɛ ne nua no nti ɛkɔ megyina wo nkyɛn kyidɔm ɔbɔ me kyidɔm so n'abusuani no kyidɔm ɔno nso kɔ ɛsane bi ɛkɔboa no ɔno nso ka busua no ho na wohwɛ wo nsa nifa nso so a apakan gyina wo nkyɛn so wohwɛ sɛ nifa nso a apakan nso gyina wo nkyɛn apakanhene apakahene nso gyina wo nkyɛn me mmarima wɔdɔmpa ɛne masoamefoɔ na meda apakan mu a yɛsoameɛ ɔse ne mmarima wɔdɔ mpa a so wɔtena apakan mu a wɔmene soa no ɔmo so dɔmpa na ɔmo so wɔ sɛ na apakan gyina wo nkyɛn m'aniwa baako na mede hyɛ wo nsa dɛ ɔse adwuma baako na ɔde hyɛ wo nsa ne m'aniwa ɔse aniwa na mede ma wɔ aniwa na ɔde hyɛ wo nsa ne medeɛ mensra deɛ ɔso ɔno deɛ ɔnsra deɛ na mmom mede hyɛ wo nsa a hwɛ so yie ma me ɔnsra na mmom ɔde adeɛ hyɛ wo nsa a hwɛ so yie paa fa ma no na wohwɛ so yie a ɛbɛyɛ nhyira ma wo ankasa sɛ wohwɛ so yie a ɛbɛyɛ nhyira obi de adeɛ gya wo no ahwɛ no yie a ka hɔ akonya sɛ akonya sika wɔ ho akonya sika yɛmpɛ sɛ akonya sika yɛmpɛ o sɛ Ayinya. mekɔkɔ so akɔpɛ sika nti ɛma na nyɛ wadwen sɛ sika nti na wobɛdi akonya no sika nti ɛna ebi a ohun sɛ dɔnfɛ kɔ no so no yɛbɔ fɔre nya bi a 1 billion ɛno nti na woba ɛyɛ no nti na woba na mmom wohwɛ so yie a ɛbɛboa wo ankasa hwɛ kɔ no so yie a bɛboa wo ankasa nananom ankasa bɛhyira wo nananom bɛhyira wo akonya no a sɛ ohu nananom a ɔmo nsase ɛwɔ dɔmpa wɔ sɛ woba ɛyɛ sɛ wonim a nananom nsase ɛwɔ dɔnpa hɔ nananom binom nsase wɔ hɔ kontiri sɛ ɔsa hene nasase wɔ hɔ kyidɔm kyerɛm sɛ asase wɔ hɔ akɔmɔ wɔ bi daabi twafoɔ twafoɔ nso ni wɔ bi daabi na wɔda wo ma nnipa mmiɛnsa nko a na twafoɔ deɛ ɛyɛ me ankasa me dea sɛ twafoɔ deɛ ɛyɛ ɔno ankasa ne twafoɔ na ɛwɔ no na dɔmpa bi kuro wadi twafoɔ no bi pɛn wɔsi dɔnfɛ di kuro ebi adi bi ɛtɔ wɔn di twafoɔ no bi pɛn kɔɔmiɛ nti sɛ na wosuae na mede twafoɔ akonya ka wo ho a na mensɛe hwee wɔsi sɛ na wɔsi bibi kyɛ ne wie wɔn twafoɔ akonnwa no ma wa wɔn nsa akonnwa no na yɛ mpagya na mapagya woɔ wɔsi dɛ yɛ mpagya na wapagya sɛ wɔfi dɔnfɛ di kuro ma kɔ twafoɔ hene twafoɔ hene akonya ɛne bia mesie ne da wɔsi twafoɔ kɔɔmiɛ wɔsi twafoɔ akonnwa no ɛyɛ ɔno ara na de hyɛ na edie nti na ɔka sɔ di twafoɔ na ma wa obie ne ho ma bɛ yɛtumi de ma wo na mmom ɛnsasesɛm wɔsi nsasesɛm wakonya bi a wogye die na mepɛ sɛ mepagya woɔ hyɛ wɔ nimonyam to akonnwa a wobɛdie no ɔpɛ sɛ ɔpagya wo hyɛ wɔ nimonyam na mmom memfa atwafo nsase ɛmaa wo so ɔmfa twafoɔ nsase ɛmaa wo ɛyɛ m'abusua ɛdea sɛ n'abusua adia na mmom deɛ yɛde hyɛ wo sɛ ɛyɛyie no ɛkɔ dɛm a mmea me ne abusua bɛtena ase
na me de ama no ahwe so ama akonya no wo se na wo twafo akonya no ma wa twafo nsa ase ne abusua dia to no ko de ma no fa se aha ana me de twafo akonya ma wo no ko hweso ya ka na bia abusua dia abusua fo ma de acha me mo kwa no se bi nche abusua wo hine se ya ma no kwa mo se bi nche mo ko ma ti wo de ya ba no antwi opam ne na no o gidie won na no sunsun mu se e bakan di no a aba mo time dia opam ba no antwi sawo na na komia Nene esese me mawo emrane ya fro okum tromo ya opon okum tromo na emrane that's your group that's ora ya opon anki walo akum tromo aja fana akesi biatro eura afrate fan afrate se samo si do no ya obano opon anki okum tromo isra na obran ya wada e kan ya wada se the sumpa me na nanom na kwabra po okum tromo and some ogramai sana me batu aso so frema no pa awia anajo isai ade samama na bi nsuo gina manim ankasa kire ogra hina metuo na ya wada kopia wadama sale ujase abusu aba bedua na to boy ni ati na fi se aya jase abusu apani e wa ha na do ntin so ka jase ho ono so wa ha ndu boy ni so ka jase ho ono wa ha ono ya busua no oba apani e so wa ha ba apani ko kwa ono so ba apani wa do nti ba apani so ka wa ha sabe na gba to boy ni ama achami aso ati se ujase ko mi no etoye no ene wanya ya anki se akoja abushari akoja to gba to boy se ona ma so man fire o mesre insha ma no man fire ya che no na bon tele akom o hese Roma, abuja penye ka wa ha. O de sei. Abuja penye, ja se abuja penye, abuja nfi wa ha. Ne ba penye so
akwa boatman so ha wadon chen so ono ya busua ono so ha ne ba pani so ha na na akos bonchen ono so ndi fo ono so ha nya ya busua ma pani fo ndu ni nyina ta kire mrantie na ne ma ba wa wo nyina ta kire bi c'est bien ya wuya an tot nya mase o pata de même moi ya sa connait la on a qu'est-ce papa on va les pieds et ma o chien non ko be ya ni ye quoi o na ka gba na ye bio e ma le seigneur Michel ya mo tie ka duma ka ta wo tie so ko ko Pato Chang. Begu wananya itu Chang. Kuku baye e fiura. So. Ebusiano so. Ento mase. Dia termina wasa kuma ebusiano. Nka cho mo. Ni ma yefie. Amla da ho. Ya kata so. Eju ku na ya. No so ni itu. Bele me se wanze. O kuma afika sie. Ele vai for ofi wona. Na o so ba hinde ko so. Ya me chira. No. Ma. Wa ko so ze. Ya te pa. Aja ya o ntubo si akon. Edi ya wo se odi ko odi be di akonwa no. Dokre o ba no o ja so fo fokuo. Asamba wona o gina nan. To ba no abotre. Se wa nya abotre a kan hwe bibia mfra nyimfie wa. Ungo be. Nana kranso etribe ye. We akachi ni over. Didu kra be sie ne so ya akachi ni bia na be ye didu kra no so. Wo ja sa tena na achire die. Ndu betimi aboa. Du ba wo ba no. Hu se ayabusu akese na wo dem. Nya afi na wo be wie yi. Se won sa sembi achire wo so a wo wura mane. Sa sembi chire wo so a wo wura mane. Ko sabia mo sabia ko se sumasi. Ko kambo to nam na siga twa wie. Na de mo jan be chire wo hene dia o ye be chire so na dasa asene ma ho. Do ba na abotre na himfe do ba yesua bi. Na de o nimu na de aka ho. Ko hene wada ma. Just for the kai an ko na ka wa ma yewura asibi ya chire wo. Ami ya yehwa benya. Just man kwa man sibi. Amen. Wa piao. Ahinie ya disua watna patamache ba na osan kan no bibiro wanka wonim se onzo watna patamache ne ma bibiro so wosu se uso awie akunyan na asom no me na asom ye o se uso awie akunyan na wosu ni obi ana osom no me na bjase hene ene wo bibi kakra bi ko so na me ma me bufu abro so a anka nsuaye kra anka wo nyina me nima ka wo nsuaye bibi kakra ko so no no bufu ko abufu no ko so kese a ki nsuaye kwa ka nyase wo dina ka wo ka bibi sanse unim osena untiwa batu bisa ya bachira wo unim na bisa bachira o baisua jase hene oda foko kese paano jase oda foko kese paano jase fo nyina wona adom nyina no jase fo nyina ya boss ni ntina ya kawo de chede me ko ba bia me jase fo na eko yo ko ba bia me jase fo na eko muna muntimi nya me dom jase enye dom jase enye dom itina me chiro se me na wo som me ani obi ana asom no bibi chiro wadwen abusa bibi chiro wadwen abusa nye nchiro o ba won sa sesam abotre o ba won sa sesam abotre aso to bo ase na tutu ne o me ya obetime hu aboa ntati ane sono
Say so nya ko tẹ ku ne me ya ko to fi abo ate ya abu so de ase nyina no boaboa no de ase bia wo fi abo no na afi aka busua ne bom no se na ka bu so ne bom na eboa wo mo so na oya ne se beboa wan kasa me pese me hu se obeye wechire say o so ba ya chere and then ogura ha e cha no ogura ha na wa ko pra na jamra ni ba ko gu so bi ba no ko gane se no bi jase hini nyesa ja se do nya sa jase hini trim fine ja se le trim fine e fufu as fufu bi kwa se bi ko pa se ko beja padie ja pa die ina shawunsa ja pa die na so sa ko be ko wo ba no ke die na ya ba che o ye obo afena American beja padie nyina se na ba be obey afena American beja padie ayire nyina obey ja pa die wo bia no afa do ba ba hwe nti ma utrum nya ode se ma ti nyo de oye fokutire ye ko kutre fokutire fo nyina ewo banchiniye onso wo banchiniye se ko kutre na ko nya o ban che o mo bi ko nche obi o bi anonti obi onso obi ma wura ye ko kutre wa sile ara lu ni mo nti hwe onioma ye ni fi o ye mai ye etutu ana mo ye ko na mo ye ahini odi ni ye a eboa wan kasa ye wuti ni ya wo wa an kasa cha me mo man fa no si bi kire wa ni se ya ma kwa ma si bi kire no ta si mo ta sa mo Therefore, the day yaw and kibosia. Enne die na mmarima kru amansie mmarima kru odefo wo se boaten agenim ekru kase di na ye nigye nkwan ensaye makom yensa na ekire se die berimenti menye sabi otwedi amponyankopon ama nemumu do de tumi ama no eye ba kope eno nti yenso so ye ba ye amane kwan so ye wo se ye som nananom na ye som asante ne ye som Ghana ntem yenso so ba be fa bia ye de ensom no na se ne de eye nigye nko a otwedi amponyankopon ya don a ye be se hia ewo Asanteman blogs ene Alando Media so kai so be subscribe no wa share ama foforo so enye bie nyankopon ya adoma ebehia aka